Mama wakwaba wo frame adwoa searching mesrel na wa subscribe to my channel. Me a notification bell no so for more news. Before more cry so wo eni omu kasa kakre bia wo ye de mom ye wie ne ye call manafo le je kuku ti ye call no manafi ododo manafi ododo ye call so also na fine ye call na also na registration ni koso kama problem bi eni ho na ye microphone bi so se na me kan na e bi call wale e bi call mprice ebi ko Eastern region some Asamankese ni other areas eti godon good say NPP UK for no bebre aba omo bodwuma pa se ne wo kan ya resources na godon o ka sem bi say unim say yesi dan bi amaya na on say government program bi ho amanfo enka ho asem papa free SHS no we buy ya yakura bi ase na kura ni predominantly omo ye Krobo for but asema omo ka kire ni say omo no omo to abama NDC but free agent no buy no omo 20 years ni akola bi anko secondary school da but free agents no buy no ama omo hu difference enti omo to abama NPP say say o Kromo dia unhu but villages no people have benefited nti omonije ho pa nti ene yeso ye pese be boy nu se NPP nkwani party a ebetuma boa Ghana nti ye be support no correct it mobile no de mo amato apete matima register mudin sinema advance which means me mu ni wo nyame advance December mo be say aba beto aba me boa ye be say aba beto aba ye be papa enu krampo de ye be doso asensa because ebinum bebro ho a mo vote data nti ye be doso pa ena yegusu ye plans a ye be banu in bulk na ya na me motivation is because say be producer obi akota buchiri ho de din de so ka e de kakra wo ho enti enka obi ka mbadwudwum ho se na me kura Ghana de ma mentam baby na mentam baby ma meto aba na ayede ye de na epushi mu se monfa plane free ho emra Ghana emetwo mudin esa me register emeto aba godon we a very good question pa if you say NPP UK no omo say NPP ni tina nkasa metima ka say start o UK ye nananom aye judgments a nyame fa ne crazy omo no mo force ya na eti party no UK na omo de boa ye friend say NPP pa wo hwa policies bebre what is a free assets ni na start UK one district one factory policy ni na fi UK enti ehwe ejuma ye nananom aye na yeso ye ntimi ntenda e say the food ya pa na epia no enti yeso ye be make sure say legacy no ye be continue enti motivating secondly so ye uhwe policies a eni ejuma aban na ye wo Ghana no a godon me bae no me hu say dede na first na man 4 years o man no no akofom na 2 years ago na metafa ka wo highways wo asarbotwe kon crime that time about 2 years ago about 1 o'clock kra na unya ka but this time 7 o'clock anwumre kwa obeti akra still so cars ni ma it means say economy na page and this anyama ni nyina no na make say motivating say e was see eba ni ebe support especially this time ni break the 8 okay mate etimo kwada ben go no media me ko chena nyam go chena ye o chena ya because me ba ya che and I do want see do next time ba fa hu si mate na mate ebi mu so abanro na na kwa me nom na na kwa me so obefrew ai na Mrs. Nkum okay oba so obefrew obeba oru de kasa wa eja hwe obeba wa ye djuma pa onu wale
missing go wale. Okay, no problem. And I'm de say mo kasa de obi ade wa wo. Omo frɛ wa. Just like it wa. Eti for Danjo Mohammed we Ghana ni NPP no UK and registration ti no twa plenty ticket no de aba. Ono so akɔ run akɔ support nko fa mo chocho mu din. Nyame adoma obekɔ no asa ba bim aba beto aba. Enti Danjuma ye bedase ye bia de be ni bedun komo background. Right. Oba wo busafo be cheche omo no problem. Mi o se ni o kan ni di kan o se na don ko ekufu ado. Echi ano ni hu kani. Na incoming president oni ni hu kani na unim Ajia Samira no UK no ya body say campaign no 4-way okay 4-way campaign one nana do dankwa ni dia baako Dr. Mamudu Bawumia nankasa ni dia baako ansana Ajia Samira dia baako ansana party nankasa no dia baako okay ni etisi ma NDC for ombeyira but mi cheche omunyina na mi UK so ma mi chia me chairman of AY3KA na Asembe naba Black Rasta Yura John Dramani Mahama na kwala pa onin ho agro o de asembia betudwa ene say ewiase enokra de ba akopɛ na yemfiri yemu anka nokra nkyerɛ ye ho saa mmerɛ yi wɔ goma mu ha Ghana ɔman no intimi entumpon entine Black Rasta wato nanuntuo e de akyerɛ Niura John Dramani Mahama akyerɛ ni suban yekura no sɛ ɔnsesa mfiri ho empo waka sɛ ka abɛyɛ tisui yanchi Dramani Mahama na ehwehwɛ ne nsɛmu no ɔyɛ corrupt ai keta se hyɛdeɛ ɔyɛ number 1 tinki yanchi no na yɛhwehwɛ ne nsɛmu na ɔsɛ no kra ba akopɛ ɛsi timi kan kra ne yɛse kyira asɛm no sɛ ne esitie na nkɔyɛ sɛ ɔyɛ ma minti ma menka yɛ katakata so mamu aso ɛyɛ ne sɛ ɔma no ɛnkɔ so enti Black Rasta asɛm ɔka fa ne wura John Dramani Mahama ho sɛ ɔyɛ corrupt no ɛtifo ɛbɛbɔ video no sisi a na motie kasa ɔkae ɛfa John Dramani Mahama ho medede Ejaya udi asempa obitimi afrɛ me Eja Muton Koda radio so ɛna wutie Jumadi ni din chechiremu free ni nyina e hesa ededa the school na no ya no my secret meeting ena omudi sa ensamfo no mwasem no sebe asem ni chire mu na bede ma wo no enti se enne obi gire ba bi no se free education ni bo eden a na asimie asem na nhyase no no ofo se yire bi head mistress ono so sa nkola ne mu no mbedi no na akofa taxi na otwinko fie okoton na we di bumai adwin we ye didi head mistress enti ola secondary school dey minister for education I decided say obedi motu maame no na wako classroom akokyera de na wa ye osa yenim guase na waje yenim guase me ka say obi so wo ba bi odi sansam fon no a na ho asem mmaaye headmaster bi she baby isa ze kanana yetu school fees no ye bu school a pe na headmaster bi a off no phone adenti abusiani bi befrɛ no adanfo bi befrɛ no ene to off no phone menti ko na ko duru hon mo a o se sei na meje itwabo me kai ma mi bi a 2015 okotua 50 Ghana cedis ema papa bi so me ye connection ma wo bande o Wesley Guest
yɛbɛfa no ntɛntɛntɛm koraa ɛbɛwi aseɛ no na wɔtua 5,000 cedis ɛso akwadaa no anyɛ school na hɔ na wokɔ bisa no wokɔgye sika no wɔ ho ankyɛn ɛnɛ nte saa enti nipa no a Ghanafoɔ no a ɛmpɛ saa adwumadie wei no a ɛyɛ wɔn ya na adwemmɔ no wɔ mu tirim sɛ ɔman no bɛtumi akɔ n'anim because of saa concept wei yɛntena baabi na yɛntoto abongu nkyɛnsedan no so nti na ɛsi free education no koraa no amba koraa nkɛyɛ nanso mɛgyemɛ di sɛ abusua bi a wɔn mu ha bia anya free education so mfasoɔ ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne nsa no adwuma ɛyɛ nipa no bi ya ahonya wo yɛ mu abibifoɔ yɛnyɛ nipa hwana ne banyɛ krakyini hwana ne banyɛ wura na hwana ne banyɛ okurutini ɔsɛ sika ne yɛnyɛ sika nti yɛmfa mmɔ yɛn mma ho bra ɛyɛ bɔne yɛankyɛ sika na nni nti na ɛnyɛ papa nti ne President Mahama gyina hɔ na 75% na nkɔla no nyaa kora ɛyɛ apɔ wo President Mahama kuyaa wonya free education bi wɔ sirim saa me na wo papa wo sika nko betumi atua school fees because he was a commissioner ɛso oyi mu free Achibota secondary school ɛde mu kɔ sirim am kɔkɔ free wonya so mfasoɔ obi do nya bi enye ebibifo adwen no especially Ghana fo bi do mu wɔn asɛm ni nhire mu ente teacher for na headmasters no a mo kyehye akyire no a mo di sansɛmfo no obi hunu a nyame hunu na ni wiase deɛ odua bia ɛna so aba na obetwa Ola secondary school enye school ketwa headmistress ufiri horoma another head besamba intiade na pesa o say udin ho ukoi si yi horoma wanje din papa edin ya wugya ho no ebe affect wabusuafo wo mma ene wonuanom wasefo obia be kai say 2024 headmistress be dimutu no from head is no be classroom teacher no jedin bone wo ho na wiase ni munso antimi wa tete wontoma free education enu na Thomas amoanim de akotupie bruchira ene nyema wonwade na omo ye ni abrofo ntimi nye e na omo ye na se free ni nya Thomas amoani timi nya 8 is bi otwa kwan free ada sunkurase ko school 11 kilometers on antiko school lisan so ko school yem bisa na say amoani wo school fees wo inti o free mind na o disua de no nya 8 is ene o Brunei University afi yen kwate a overall